sensema na mde ba be som sese kokopie mu ewo eye wo fin so abusuam wo fin so kronti hini sese amno kasa ide etu na de so brodi be kasa di stuli na abusuam ni nyina afa eye ensase ho wantwantwa na sensase ho kasa a eda woni wo hini bi ntem asase mu ekura na abusuam empanyimfo kirem se sase we da honom de ma eye kane na awi afikent otoso mi ensa a wonye ne ba bi ko kane eye wo fin so man hene na sase no da wa ba be sie ne abusuam sei eye wo hema wo ano te se wo masori ate se hunsem no aba be dija ewo amonten ne bebo awrem ha Land Media Ghana mesrew sa wo be share wa like wa comment so ama foforo enya bi ahwe sanse Ghana ya mamre ne abakosem ne ahensem ya ne emu odeye ankasa wuni ekoso a no hu bebi a wo firi no hu de we be se tutu anamon ede afa ebuso ye kwakuwre mu ewo eye wo fin so sesi amero kasa ire wo fin so krontin mpanyifo kiremu a stedada obutu na konwa no omunya mfa ni sisu na no ena sese wo kiremu oda so frɛ ne ho se wono ena ye fin so krontin hene eno ena nei eye fin so chiame fin so man hene ne chiame edi nsensem ene emu kiremu ni nyina aba betu dwa ekoya nam so a ema eye krontin ye butu na konwa no wode ni nyina aba betu dwa na buso ekokopia mu so ewo anohima eni kromafuo bi ni abusuafuo bi ahemfu ni bi eni nkiremu bi aba betu abonte so mu kiremu a eye fin so krontin wono ana da so ye krontin na abusua nkiremu ni doso no kase mi bomu a ade ebeche ye monwuram ewo eye anohima ene afei abusuafuo bi ni kromafuo bi nsem a omede betu dwa efa eye ofin so krontin hine distuli no eso anokwo na ho no wo hene no hema na busuafo ye ne fin so manya ye ntimi no munya anam papasa akwani mu akoduru baabia enti mesre ewiase nyina ntie nipa bi wo ha no e mamofo bato abusuam na obonisi ne selfish interest nti ye ni kwansa na obeye na sebo mu sebe nya ado konti ni e ba akopɛ e be ba akopɛ sebi na se ni ade ma se ni di ade ade nti na o ade nya ye nyina be di na chi se ye se ye japade ensida ene sebi na akakakra bia bi oho so wa mfonso a ye betimi de gina ka se wa mfonso asma ka se na esitie asante amamre di ni amane ye di si hini ye nsesa no se konti ni yatuna wo hen be frɛ na busua mi ba pani ni konwa so fo no na chensa bibi sensi ye enti kontine oda so ya no oda so ye kontine ne gazette ye ntwamu a gazette no ne gazette so ye ntwamu enti oda so ye ohene enti be srɛ se Kofi Akyanse bebrebe onam a waka no na funtira akonya dume be ka se famanini onse onfata na mesrɛ so bi abusia te sei na abusia dom nyina watima po abusia no bedi wabichi a bibi nti na wo pɛ na mebidum de bi no asema me ka obia modete ntoɔ ni pa kro beka obia ne fensumanya yintimi so ne fensumanya na mmom ayenhwe ne nya na Kofi Akyan no onno so kasa press muti a wo se ne yonkopa ne dwamena yentu ba afo mfa ne akonwa na sabi na dwamena wontim fa Kofi Akyan medi akonwa abutua na de ne beba yanso abusia no yenya no onka ho tibeda bedi akonwa enti metena ha me kasa se anohima me kasa se asachiridi hye me kasa se fensuniba se Kofi Akyan abusia no wonka ho nto ntimi kasa ma abusia ana waka bibia ma abusia mirwanom mami kasa nya me ba no nanso won pa abusia ni yi yentra me kasa won pa abusia yi ne se ebra no odi me na yachi no wo ka kire me na so won kan kire me se yemfa fie yi enye mo enam se efie ne yenyimi mfirim ne yemfa mra meye yemeto ne nsem na ne ne ma wom enti wo kai no ne mahunu se woni abusia no ho adwempa na wo se baafo te abrochire na edi hene enti no na nafenso hene ntu no no wonfa wo hene no emanini ne Kofi Akyan eye minua pa nyenchen enso so de wo ye wa abusia ni mu no minuafo ya asefo no enko an na ese yetie obia ne ho a opene de wo ye ne so baafo ye obia wakanye nyina ya bom ama kane na abusia ne kura no emu atete so baafo bedi ade no ye nyina ne omiamia bebre se ye nyina ya beka ye ho amia ye se edo aba abusia ye o ye fatama eni mo nyam ba abusia mu biara o ye sa Kofi Akyan o ye kana sem 2021 a friend o me fie ka chanse Kofi o didi mpanimfo atem me ba ye yaboma mane
kodwanatoa na memua na abusua no yenka mom osela efre wonu ama no nyina ami okaze oka ne nua no nyina ewu baabi a mefi munkotumu ni na abrantie no a efre no echan no a sabre o me man ho so ewo kuremu opese wode yonne kese betu kuremu o abusua mu de nanso ne ne ya oye no ama abusua na ayi na firim etimesire pii se momma amansan nyina so nte se bibisi kuremu a na onna ye enam se yenso so ye na osekofo wono betena so na oye niema panti ona sabre ye freme konfo aganyo nso me fira sachirifie efiri nananya akofie sebe eye me wofa ya ye frene kofie cham obie na no ba ko no okasa wosena ni dwamna kente na dwamna kente nso nka hwe sebe kontinini ba ye o meye bone onto asase bia ni ye hunu se wode nkura ni bia ko nursing training wode bia ko SS ebi nso guso a wo bo abie enti university fo nyina wo mu a ono nso pese opagya abusuan enam papa ye fono enti opese osei abusua no de me ka kakra ne se ye mpentokwa ane ye mpentoton na chese abusua we ni nsem bia ba hema no edi tu dwane kromafo ne ahemfu ni bia abusuafo bi edi tu edwa eno no abusua nti ya kakra mate na nkyeremu am menya ni kyeremu na chese eye ofin su kronti ni sa asase hu issue we ni sore wo abra na awiafia kenten a wotoso miensa me kyere wo fin so man hene etiase no abusua sase we sore ya chese wonsem no eba be ye deje nam so ema na enya ne ba bi koye ena afi o maba be si eye wo fin so man hene fofrefe na dwamna akenten abusua a o maba be si na no ena still ne nei no mo kyeremu a kronti ni ne fra no se we kronti eso yesesa asem we ekopie wopimso ani ma honsem no ebeye bibia ho anam so ema ye butu eye kronti hine akonwa eho ena omu kyeremu wopimso kro ka asem omo buti na akonwa nti ekosi se wo hine foforo ebeba no ena omu kokosi eye nana dwamna akenten kyese ofin so man hine kokosi na tumfo kyeremu a omu sisa wo hine foforo na se wo pese wadi kronti hine eye adwuma de akonwa da so wo mpede a emra bia ensi hu kwan se obeyi wo bi foforo ede na ye kronti ne nei no kronti ne ene anohima ene abusuafo bi ekyiremu a omo entu na de so wono ana da so ye kronti ne abusuansam ne de akwakọ ye bibi ho ewo man ewo ofin so ehonom ofin so wonom na abusuam eye ofin so man hene ne chiame waba ba kyerɛkyerɛ sansem we nyina Genesis to Revelation na hyase edikosi na wie ni ti edikosi ni nai wodi ni nyina aba ne monwuram ewo eye wo fin so man hene ne chiame akacha abira wo kyerɛkyerɛ sansem we nyina emu konte hene sesi amene wo kasa de onye konte hene ma fin so na jamna kente sabe na jamna kente ba won san kyerɛ no se offense man oye konte hene offense man konte hene na de wo mo ni se na wi afia kente ti ase no de wo mo ni se asase sem bi ne pie woni ohene baako enya asase sem ewo na wi afia kentan ya wonya ne baby kro ena ekoba se eyese yebua asem no ye ma odi ma committee no ena committee ni di asem no ena to se ye di emunchire mu beto na nane mu anim enti wo modi beto edu se ose awore mani yo o ti elminia ajo mi ti opa na ya pack na mpesa o mo se me pack na minka ye o bia me na nam okay aha eti ana bia pack ente ni ma committee no ana committee ni ko hwe nso ni mu na edru se eso mo de beto fensuman nim na fensuman so de adwene efa ho na de ko ba ye ne se dano a asam ni si ya o mo hwe asase ni wi ye he video wi no yeso so de na ya afia kente otoso nyensa na ne wo ye ne se de ni wura na se tu otumfo eye ne se bibia video no oba o de be ha ase no o mo yeso ye di ye adwuma se bibia ese itwa video na eduru ha ye kohwe eti bibia o mo ye bia o mo twa video
eti wo mu di asem no yɛ ɔmo beto anim no na na Biafra kente ɛma yɛ kɔhwɛ video no ne ehu mu die bibia ɛwɔ mu bia eti eduru sɛ yɛ bebu asem no ɔkra na na sɛ wɔyare enti wɔkɔ aburokyira ba akɔhwɛ no ho yade aba eti na Biafra kente so ma ne kwan ɛma ne kɔi eti emu na Biafra kente so wɔyare ne yade ne mu yɛ de pa wo ho no ofte sɛ kontihina kɔka kyerɛ ahimfo bi wɔ manhia sɛ oni hɔ na nasɛm wɔ na Biafra kente hɔ o mabua ɛna wɔ sɛ asɛm yi deɛ mi yare deɛ na me frɛ me kyea me na me musa nto wɔfrɛ me ɛna me ɔfrɛ me na me kɔɛ mo sɛ kontihina asɛm yɛ agu ɛna me sɛ na da bi sɛ da na ɔbɛkra wɔ sɛ wɔkɔhwɛ ne ho yade na waba ɛna wɔ sɛ kwaku mi sɛ a me wɔ ɔhene bi afrɛ me wɔ manhia sɛ kontihina se nasɛm wɔ ha wɔni hɔ yɛ gu asɛm no ɛna wɔ sɛ ɛna wɔ sɛ afrɛ ne register na register sɛ da bi nana ɛmu ae ɛna wɔ sɛ da bi kontihene sɛdeɛ ɔmo si tiɛ no kontihina akonnwa no ankasa no ɔmo yɛ adɔmyɛfo a ɔmo yɛ dɔm tia akonnwa no eti wɔbɛsɔe koraa no na Biafra kente ɛma ne yɛ krataa bɛto wɔ sɛ wɔyɛ nneɛma ho tia nso akonnwa no a wɔho kwa so otu no ansa ne yɛma ne sae eti na Biafra kente ma yɛ frɛ so mpanyimfo nyinaa traditional council meeting sɛ ɔmo mmra na kontihina asɛm no na yɛnhwɛ ne yɛmmua Steve, na Biafra kente no yare pa so wɔse kontihina asɛm no obua wie no wɔwu kura wɔpɛ ɛna agya yɛn de yɛwura bɛtena akonnwa mu ɛde bae ne wɔntumi kura na so yɛbae no mia na meyɛ announcement sɛ kontihina asɛm no nti na yɛde yaba kontihina asɛm no nti na yɛde yaba eti akyɛ de so a 30 to 35 minutes ɛsɛ yɛde yɛpɔn yɛbu asɛm no wie eti yɛ meka wie yɛ no ɛne yɛfrɛ committee no a ya ɔmo di asɛm so ɔmo mmra nim hɔ na ɔmo mfa asɛm no bɛto dwa si yɛde bɛto dwa si yɛmfa nto dwa ɛna aberanteɛ sɔre yɛ ɛna odidi akyea me asɛm ɛne wɔka bi papa ɛne yɛbusa sɛ nti hɔ na megye ma atena busa sɛ kontihene na sɛbea mu sɛbea ahenewa ɛnti wowura ate ha ɛna woyɛ mmarima asɛm ɛkyɛne sɛ sɛbi bɛrima bi ani ahemfia ha yi na yɛde asɛm no yɛbɛbu a na yɛ ɛdeɛ atemmuridie ne nsɛm a wokɛ deɛ sɛ ɛnyɛ pɛ sɛ wowura no a wɔno ɔyɛ ɔfe so ma ahete a asɛm a wɔka kyerɛ me sɛ memfa me sɛbi memfa megye me sɛm ne menkwase asɛm ɛmfa mfiri ne so ɛti wɔkaa saa asɛm no ɛna wɔsa sɛ Otumfoɔ ntankɛseɛ nti ɔkaa yɛ ara na n'afɛnsɔhene so ɛsɔreyɛ ɛna ɛdii bɛɛ na awɔtwe wɔso ɛna yareɛ bi bɔɔ no nti wɔbɛsrɛ kwan sɛ wɔkɔ aburokyi yɛwura so maa no kwa wɔkɔdwa atoa na nankwanta kɛsɛ hene sɛ wofrɛ na nankwanta kɛsɛ hene sisi a wɔbɛka wɔne wɔkɔdwa atoa no nti wɔbaeɛ na yɛwura so wɔn de wɔnkɔhwɛ ne ho yareɛ na sɛbi nnipa ne hɔ yɛnhyɛ ne ba dam nti wɔnkɔhwɛ ne ho ano ne ho tɔ no a na waba sɛ ne ho bɛtɔ no sɛ ne ho ntɔ no ɛna fofia nto ata ama yɛnto aba mo so yɛwura so ɛfiri mu nti wɔfiri mu no ɛna ɔbaeɛ na nana mɛsɛ wanya ako asesei yɛto no yi Otumfoɔ atu no yi ɛna ɔkɔpaa n'asɛm si hɔ na sɛbi amanneɛ mu no ɔhema wontumi ka ɔhene asɛm ma no nyɛ yi sɛbia mu sɛbia akonnwa kɛseɛ kɔ a yɛ nyinaa yɛti hyɛ aseɛ yi Otumfoɔ akonnwa nana Pokoware wuyɛ sɛbi nana fie kɔ bi wanka Otumfoɔ asɛm ɛna ɔbɛfaa no si hɔ ɛna sɛ ɛnyɛ amanneɛ meyɛ no koraa mekɔkan kwa meminya asɛm wɔ ho nti Otumfoɔ baayɛ yɛ a sɛbe akonnwansie baayɛ ɛna kɔbaa sɛ yɛasa atwe n'akonnwa no asi nkyɛn sɛ ma wɔma hɔ kɔpem sɛ wɔhene a wɔbɛba na sɛ wɔhene pɛ no sɛ wɔne ne bɛyɛ adwuma a so wɔmpɛ no deɛ a ɛno deɛ ɛnyɛ pɔɔso sɛ kyinkyini a ɛsɛ wɔfa no ɛna nana yɛ a sɛbe waba yi na sɛbe wɔbofo no sɛ adoatie wɔn na ɛbɛwe a sɛbe nkɔɔhu yiye ɛna wɔsa kɔdidi wɔhene yi atɛm wɔhene asese na n'adwamna kɛntɛ a wɔbɛdi akonnwa yi saa mmerɛ no wɔmɛdi akonnwa wɔdidi n'atɛm sana na ayɛ ne dɛn wɔse wɔn na tie nsɛm wɔtie nsɛm de kɔ ɛkɔma Otumfoɔ nana enya medi adeɛ nana bedi adeɛ mmeretie na deɛ pɔtena na deɛ ayɛ na
Nti anadia no no na ya osusu se nana Jamina Kenten aba fufuri na etete nsem de kobo otunfo ama. Eno de so ono nasem. Eno de wono nasem. Eno okodi di na tem wo manhia. Eno ho eno sese wo hu se adwato a won fa adwato bi ama se sei. Eti wo he otunfo so ka se wo de obudu adwato aba no obegiwa. No ajo so wo fa adwato ama wo so ye ho se wo ye ohene bayi. Wo so mahene. Ena no asase na wote so no sebe nya ne dia. Eye nya na Jamina Kenten ena ne dia. Na Jamina Kenten wodi kan won na beji asase no de ma pensoman. Eti so obi tibi kan che se asase wo fenso eye ne dia. Asase be wo fenso nyina ye o man hene ne dia. Obi ani tumi o de bezi musase ni bu se asase wo fenso ye ne dia. Eti se konti hina asem no wonye kontre emma fenso kontre wonye fenso kontre wonye kontre ho ba bia ya butu na konya dada ntina dia ono Tina konya butu no nana Jamina Kenten na ebutu ya na. Oh da bia se ma me kan ho ant na bia afia Kenten ai woto so miensa na ebutu na konya na bia afia Kenten woto so miensa on ebutu na konya de twa bia kura gunu so ama na no ai pass ne so wodidi wo hina tem no na mimi gina manim mimi gina ho ma fenso hina o ati sabi wodidi matam wodidi fenso hina tem ama ye ba asase ko jan Nana Jamina Kenten pen so kra de no nana Jamina Kenten pen so kra de wonya konti hene dada. What say? Mese ye butu na kunya France na nana Jamina Kenten no kra mpo ba. No. Ye butu na kunya ansa na nana Jamina Kenten wo ye de oba. Okay. Eti na se tia wahema no ne kroma ne bia wa anu wona o maye press conference e ka se nana baafo osai kufo ene anu ehene ne konti hene no dia na beka tro mo. Oh. Sabe de omo ye ne de ye nka ho asem sesei. Wonu wonimu na wo kan wo ba panyin no so wodi ache no ene ye me ya. Because me de me ka cho mo se ofenso kro na da ho no ene no kro na da ho no enye konti hene dia. Obatoi. So pesi e ka ho mpanyin sam cho na ebetima ka ho mpanyin sam akeda no. Enti enu ho asem de ebeba. Se mo petia mo sabe kan akiri. Because agro no eba be fie. Nanso so me ni ka ensa ase no enwie na sabe. Agro no ba mentimi ansa. Na anemia oba huma no wonim de ekoso nyina. Wonim san. Ede na wa hifie ho. Sa ya me won wase onim a wotimi san press conference no. Eno. Aje. Kira wo se ewi ase. Kokura wan fere so obeto hwe so so fere so de asa obeta so. Wonim san se kuro no ya fa nya no. Se wono wo hwe kuro no ene wo ye sa no ma no. About do hin wo kuro ma man ye mu so about do hin wo kuro ma about do hin ne hwe kuro. Ayi no ba fa yin ne hwe kuro. Ene bedru yanim ene na Jamina Kenten se dabi amanya ne kese about do hin you e wo ho dia. About do hin su yentu no. Sientu no je wona ese ohwe kuro no ekopom se wosne beba eno na kire ya fanya no ono akohye onua be manager oboye sa no neso kuro no ewura ntibere semu no ni wura bagina de Okay. Yeah. Impempo de enu ho no anase konti hene de munya nsibi. Da bi yensibi. Okay. Ya fa mane kwaso. Okay. Amane kwaso ne de ye bibia o. Ofenso de epikete. Yenye bibi kikikikikikikisa sa de wo ye no. Wo ye no ya mikura me ame ye tia me ne kura na meto no. Eye mesema adekitu abi. Eye amane enye de ye bibia wo ofenso ho. Okay. Ye mfa kikido ye no nyina ya yi. Na sabe ye tu akonwa chinche ya. Madam se wo adwuma kura wu ye sesei na sabe ya se tenase. Ade na ye. Ese boko asam e na obebre ho ase na se boko no a wo ye na obi behu se se ababa wai se ni ye awai se do no wa ye den wa bre no ho ase enti ye nza anya den ye mfa na adwuma esa na eche na boko mo te wo de kwa yi a so so na ja kwan yo
Okay. And what command times want to be command to a break, you know. See, that your own, Minyaba. Me back to yeah, that's into no for the two me say enu for no to omo for omo ye kuku onom ni ade na be na bi ani ha na ono ane ye omo na enye me man de me kan se omo se nipa na omo di na kire no kro no eni wo no okay eni wo no se bo be toy se obi ene ne hwe kro no ene de man se ono hwe no no yo no oto no o me ye bibi wo ahimfie eti mo on fancy na anya na adwene mu se kro no ye ne dia na kro ni wura ene na na dwamra kan na chese abusua sesei de ne akoso eye wo fen so eno no ai awo no hima abusuafo bi ena afe amanfo bi tiremu a eye wo fen so krontin de wodaso eye krontin ho ena chese ye wo chiame di mu nchiremu ni nyina aba betu dwa no abusuamafo bi kika se ade benti anade benti ena eye wo fen so de ade bechi dia press conference ade bechi ade bese bia press conference efa ahensem ho ankasa abusua ye nim de tia esan se ebia no mu nyina mo paniye ne pomasi bre enti na de bia be press conference se de be ya asumdue ene kan ko betinya ba eye wo fen so krodua ni mu ankasa abusua drop you decent comment ho me se de you decent comment ho honom na afi wa like wa share amafu front so enya bi ahwe ha Airline Media Ghana midin de atre broni